Ɛwɔ biblical world deɛ, everything a wobɛyɛ biara no, wobɛhia divine intervention. Preach on. Even though sɛ the task might be hectic anaasɛ ebi a ɛnyɛ kɛseɛ, but in normal Ba wahu life Chad for pictures no. Mehu. Wahu. Aye. In normal life, Eugene, everything a wobɛyɛ biara no, wobɛhia divine intervention. Nti sɛ yɛkɔle sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma sɛ the senior national team a, kɛnyɛ ne bɔne so, because in life you will need luck, and luck comes by divine intervention, because Black Stars fo yi, sɛ yɛanhwɛ yi a, ɛbɛduru mmerɛ bi no, bɔɔl bɛkɔ akɔduru anim hɔ. Na deɛ ɔbɛpia to net no mu koraa yɛ asɛm. Yɛkan yɛ head coach Otto Addo, against Sudan, he made emphasis sɛ Sudan was lucky in Ghana. Nti na ɔmo ɔmo kɔ kɔ Libya hɔ deɛ a a so every ɛhɔ pa game ne yɛ luck na ama koraa. Yɛne Sudanfo yɛanya ade. But deɛ bɛsɛ Ɛnyɛ ɔkyerɛ ne lucky sɛ bi a- Dabi o, deɛ ɔka ne sɛ Zuba in normal life dabi o, deɛ Atakora fɛ ka Meka ne sɛ meka yɛne Sudan deɛ no, nyɛ Atakora statement no. Yɛne Sudan deɛ no a ɔka sɛ Sudanfoɔ na luck na yɛ ɔmo nyaa yɛ nkyɛn, yɛntumi anhyɛ no, yɛkɔ nti yɛkɔ hɔ nso ɔmo nya luck. The coach said it. Mepa yɛkɔ hɔ no, let's assume sɛ ampa ɔmo nya luck. That luck na ɔhwɛ no, yɛnyɛ no against Sudan ɛwɔ away. Nti Nti this time round we have to pray for the luck. Ɛnɛ coach Kwame wɔda wɔn ma ɛnɛ yɛ yɛn pam no. Oh, Zuba. Ade asɛm na ɔka ɛde fɔ na Kwame, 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 o ka kyerɛ mi sɛ o nya luck na wa win a, yɛn pam na yɛn kɔ tua sika ɛma wɔda wɔn patro mu asɔfoɔ a wɔn kurom a imamfoɔ ɛna nananom ayi nso ɛwɔ hɔ. Kwame, na wɔn ngu nsa mɛɛ luck no na wɔn kɔ na yɛn kɔ win match ɛna bɛyɛ win a mɛ sɛ Kwame Zaire 74 World Cup, wɔn nsa ɛɛ abosomfoɔ witch doctors ɛwɔ Zaire nyinaa kɔɛ. Kwame, wɔn wi keeku wɔn 74 World Cup no. Mate takawa asɛm. Nti Eugene, in normal life there you need divine intervention. Nti sɛ ɔmo sɛ yɛn bɔ mpa yɛ entire team n'akyi a, ɛyɛ step in the right direction. Na emom Emu mu abɛm. Eugene, me nuanom bra a nneɛma ni abere nyinaa yɛ the attitude of the boys wɔ abere a yɛhyɛ game n'ase. Ɛno nti yɛwɔ biribi a ɔmo na ɔsɛ yɛka biribi kyerɛ ɔmo Black Star players no, ana yɛwɔ biribi a ɛwɔ sɛ yɛ channel yɛ grievances to, because wohwɛ nneɛma a ɔmo yɛ no a, ɔmo ba bɛhyɛ national team jersey no a, yɛnhu seriousness bi awɔ mu. Na Kwame, enti hwan na ɛfrɛ saa players no? Dabi. Meba, meba, hwan na Fɛ ɛfrɛ yɛ you see, ata Kwame, meyɛ adwuma ma wo de bia na ama m call up, call up na ade ma me no, meba bia na ɛnneɛma a meyɛ no ɛmmoa ma wo call up no a woyɛ no. Mewɔ gyidie wɔ mu nti, me mewɔ gyidie wɔ mu nti na me se okay, maka kyerɛ ɔpemsɛ management sɛ, oh, Zuba deɛ, me ne ne yɛ adwuma a ɛyɛ kama. Atakora deɛ, me ne ne yɛ adwuma a ɛyɛ kama. Madiba, me ne ne yɛ adwuma a ɛyɛ. Nti momfa saa nipa yi nyɛ dɛn ɛma me. Fine, me na ma recommendation ana mpanimfoɔ sɛ okay, ɛne Kwame waka deɛ a, frɛ nkɔfoɔ mmiɛnsa yi a wopɛ sɛ ɔne ɔmo yɛ adwuma, frɛ ɔmo ma me. Ana ma frɛ ɔmo aba, ana mpanimfoɔ sɛ okay, sei ni sei ni sei na Kwame ayɛ dɛn aka, nti ɛnɛ yi yɛne mo ba abɛyɛ adwuma. Na wo ba na sɛ deɛ woyɛ na deɛ na woyɛ nti a ɛmaa me frɛ wo no, wo ba na wonya a, ɛyɛ dɛ na mpanimfoɔ blame me. Ade na yɛn blame wo. Ade ntia? Because ɛyɛ sɛ mo blame wo because wo na wokɔɔyɛ recommendation no. Ɛyɛ wo nipa no a me de wo baeɛ no, ana wo baa wo tiri abɛyɛ wo dɛ. Good, but at the end of the day, ɛyɛ wo na wofrɛ nipa no, ɛna wo na woda nipa no ano. Nti at the end of the day, wo recommendation ɛna maa nipa no ɛte ha. Nti sɛ ɔyɛ biribi na anyɛ yie a, nipa no wo yɛbɛtwa no aba wo so ansa na nipa no yɛbɛkɔ akɔ no so o. Sɛ ɔmo baa, me na me explanation bɛma ɔmo. Nti no ebi ɛne explanation ebi na otu ade di ma yɛ sɛ luck ne ehia no o. Ebi ɛno bɛtumi ayɛ factor. Nti no luck no anyɛ one, Ebi tumi yɛ anyɛ factor. two, anyɛ three, ne nyinaa ehia luck. Biribi a ɛyɛ no, adwuma bi a ɛyɛ no, ɛyɛ luck o. Yɛhia luck o. Dabi o, dabi o, ɛma yɛn nkyɛnje adeɛ no o. Yɛn kyɛnje no. Kwame, meba, meba, luck Atakora, nyɛ sɛ menim sɛ yɛhia luck o, yɛhia luck. Ɛne mpa. Ba mempɛ sɛ yɛbɛ center on luck sɛ luck nti na yɛnyɛ adeɛ o. Enti miɛmfa no nyinaa nkɔsi sɛ luck. Yɛmfa luck ne luck nyinaa nkɔsi luck o. Na sɛ Kwame deɛ At ɔtua least ɔka Atakora ɛka sɛ si a, ɛne deɛ meka yi deɛ, wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ luck no one ehia wɔ football nim, enti at the end of the day Luck de hia wɔ normal human life. Dabi, abrabɔ no a yɛbɔ no, biribi ayɛ luck o. Atakora, tie, tie. Mete Wohu sɛ obi atwa meba, bet ama baako meba, pa asɛe da. Meba, meba, meba. Na ɛnura Victoria Prison. One goal pɛ sɛ. Eti ɛyɛ ehia luck. Goal nya luck no. Oh, eh, wasa ade ne ɛnfa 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 ɛnfa. But Kwame, you see, mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ on a normal day, luck ɛyɛ ade a obiara nya bi in life sɛde atakora wo kɛn. But you see, yɛɛ deɛ no, ɛnyɛ adeɛ one, two, three, four. Kwame, ti yɛbɛ center ne nyinaa on luck. Wabɛyɛ ne ankasa anim sɛ nneɛma no a yɛyɛyɛ no, ɛnyɛ luck sɛm o. Meba o, yɛ players ɛyɛ wei. Yɛwɔ Partey, yɛwɔ Kudus, Anton Semenyo, Jordan Ayew, Lawrence Atizigi. Ɔmo yɛ players ada bia ɔmo bɔ ma ɔmo various teams. Ɛnura koraa yi bɔ bɔɔl Juku. Ɛbɔ bɔɔl Salisu mu, obiara ɛbɔ bɔɔl ana yɛato ne nsa afɛ ɔmo. Coach biara bɛma no opportunity biara no, saa players a mo bɔ ɔmo din, woyɛ den ɔbɛfrɛ ɔmo. So ate aseɛ? Nti sɛ ɔmo ba na ɔmo ndeliver a, why do you blame the coach? Kwame, maame bi so asɛm baako sɛ sɛsi a yɛte ha yi, sɛ biribiara nkɔ yi a, hwan na yɛbɛ blame no? Yɛbɛbusa head of sports. Nti no wopɛ sɛ yɛn blame hwan? Yɛn blame Otto Addo. Ah, na hwan na ɛyɛ call up no? Ɔno na ɛyɛ call up. Kwame, glories ni ba, irrespective of sɛ yɛde bɛma players no, coaches no nso bɛgye bi o. Nti sɛ ɔyɛ nneɛma ne nkɔ yi a, Kwame, nneɛma a wogyina akyire yɛ no, ɛna ɛbɛ determine sɛ indeed adeɛ no a woyɛ no, woyɛ adwuma pa anaasɛ wonyɛ adwuma pa. Meda ase. Nti no boys wei no, mete aseɛ sɛ players a wɔkeka yi, almost 80%, coach bibiara ba, ɔbɛfrɛ. Ɔbɛfrɛ ɔmo, yes. Good, but at the end of the day, dwumadie no a wɔde ɔmo bɛdi no, sɛ ɛso ɛnwie pɛyɛ anso aba pa a, Kwame, you don't expect us sɛ yɛn nsa mɛbɔ aba so sɛ nea woyɛɛ no, players no, they deserve sɛ ɛnfrɛ ɔmo, ti no anyɛ yɛn nti ɛmo aba so. Man City team ɛwɔ hɔ yi, sɛ player bi a ɔmo pɛ bi a ɔmo wɔ meboa. Bɛyɛ na nneɛma nkɔ yi. Nti ɛno nti bɛka sɛ kyinkyina ɛwɔ sɛ Pep Guardiola, adeɛ no a wɔka no, wayɛ consistent, wayɛ atoa so a obiara nim sɛ wɔyɛ adeɛ. Ɛsɛ ga meba. Obiara nim sɛ ɔyɛ adeɛ. Yes, nti wei no ɛyɛ adeɛ a ɛsi within, I mean, obiara expect ɛna ɛsi ɛna ɛkɔ so. Ara Otto Addo nya adeɛ. Na sɛ ɔyɛ awɛ sɛ ɔnya adeɛ. Mimi nya awɛ wɔn na wɔka. Woyɛ awɛ, Kwame. Mimi nya awɛ. Nti Pep Guardiola adeɛ no. Dabi, ana awofoɔ sɔ mma yɛ awɛ. Na sɛ woyɛ awɛ, woyɛ awɛ sɛ ɔnya ade. By force. Woyɛ awɛ, Kwame. Nti Pep Guardiola adeɛ no deɛ, obiara nim sɛ ne mmɔden mu a ɔde n'adi no ɛwɔ soro. Ɛnum na agye ne nsɛm this season, nti ɛno no sɛ wɔka sɛ ɛma ne time a yɛmfa ne sɛ, yɛmfa ne sɛ Ghana deɛ no deɛ, ɛbɛfa ne sɛ anim o. Ah, dabi o, wɔn si Pep Guardiola deɛ, nneɛma agye ne nsɛm. Otto Addo nso nneɛma agye ne nsɛm. Yɛn nyinaa yɛmfa mpa. Ɛnneɛma agye ne nsɛm, dabi o, Otto Addo nneɛma agye ne nsɛm o. Kwame, ɛyɛ na ɔnya ade, ɛnyɛ nneɛma na agye ne nsɛm o, dabi. Ɛ nokorɛ deɛ, Kwame, neɛ nka nokorɛ no sɛ ɛyɛ yi na so ɔne Nigeria fo qualify ama naba so. Yɛbɔ n'aba so. Nti ade na ade ti na ne deɛ ɔno ɔqualify ne deɛ ɛna no. Na me Kwame, ne me ne Madiba nya adwene sɛ wa win match. No. Oh, dabi. Ɔqualify. Meba, meba. At that point, qualify na meba. Sɛ ba deɛ Madiba ka no ɛ relevant o. Meba. Owin match. At that point, ɛne na ne ehia. Ɛne na ne ehia. Ɛno Ɛ nso a meka qualification na ne sɛ ehia. Ɔqualify yɛ no, yɛama naba so. Yɛbɔ n'aba so. Obi aka sɛ ɔyɛ adeɛ, meboa. Na obi asɛ ɔyɛ adeɛ. Good, nti afterwards. Ɛdɛn na wakɔ baako mmienu bi na anfa deɛ. Baako mmienu bɛyi. Nti na mo yɛ sɛ. Dabi, ɔhɛ Nigeria fo no ɛna ɔmo bɔɔ no, Kwame, ɔmo no si ɛkɔfa ɛyɛ me ɛde kɔyɛ assistant coach, ɛde wo ka ho, Nigeria yɛbɛtumi ne ɔmo abɔ. Ɔnyɛ no korɛ. Yɛbɛtumi Nigeria fo Ɛnyɛ abɔ. nokorɛ. Nigeria fo wɔ yi mu. Nigeria. Nigeria, ɛnyɛ ɔmo ne different country, ɔmo ne Ghana na ɛbɔ. Mate. Kwame, yɛn nyɛ ni rivalry ɛde ɔmo ntɛm, ɛnyɛ kasa bebree. Nti qualification ni deɛ, obi abɔ n'aba so, but Kwame, afterwards, nneɛma a ɔde ready wɔ touch line, nea ɔyɛ no. Ɛnyɛ. Kwame, wonim nyɛ de adansi sɛ ɔnu o. Yɛhia mpa. Otto Addo ɔsɛ nkɔyɛ second assistant coach ɛde ma Ghana Black Stars. Ah. Otto Addo second assistant head coach anaasɛ second assistant coach ne yɛ wɔ head coach ansa na sɛ first aba ne Otto Addo wɔ second onuru o. Ɛ no, Kwame, yɛmfa agorɔ to nyamea no mu. Otto Addo onuru yɛ standard no baako sei. Ɔsɛ Otto Addo yɛ second. Second sɛ Ghana. Assistant coach. Ghana yɛ se yɛ football country na ball ɛne adeɛ a yɛne gye ho a yɛyɛ yɛ ne yie no, Kwame, ofiri sɛ yɛ serious sɛdeɛ yɛka no a, Otto Addo yɛ nipa a ɛnɛ yi ɔyɛ na sɛ ɔyɛ coach a ɛwɔ sɛ ɔbɛyɛ head coach. Yɛ da no country bi a ɔyɛ serious bi asɛ wɔyɛ football nation ɛkɔ akɔfo Otto Addo sɛ ɔmɛyɛ ne head coach, at least not for the first time. Waba abɛyɛ ɛkɔ anyɛ yie, yɛn nyinaa hu sɛ nneɛma yɛ gye nsɛm ɛna wɔkɔ wɔsan akɔ fan de aba second coming. Na Jesus Christ ɔkɔɛ, waba second. Jesus Christ ɔkɔɛ no. Wɔn nso waba second. Nti second one a Jesus bɛba no, na ɛsɛ wiase mu sɛe. Ɛsɛe. Nti otu adeɛ mu sɛ ɛho sɛ second coming yɛ ɔba no, deɛ de bɛyɛ. Ɛsɛ nye otu nko na yɛ second coach a. Ɔsɛ sɛ ɔno coach a wakɔ ɔno asɛm na yɛ Milo Milo nkɔma. Milo kɔma net sɛe net.